Number 1, Faustina Japan, Achimakofodia. Emilia Japan, Achimakofodia. Wanom na omujira rakamu, Pillar of Zion, Asafo, Ewo Achimakofodia. Pastor Samuel Kwadofojo, Ena Jeconia, K, Ano, Amu, Womoso, Ejira rakamu. Wow! Oda in Ahenfie. Oba he might say. When you throw Emilia now Fosti. You Uba show is why your Bible Quran. And be focused on Kasa Prakoshana Budi and cross open there. Your Bible. Quite actually. Pentecost. Youth. Arise and shine. Youth. Remember your Creator now. Youth. Empowered to do the Christ everywhere. Sorry. What question? What siasa funeni? Masaribano no mali. You. Mali defend because the Asaso. Which one were you Daniel Abubonu? Obapa, Bodi, Ayame, Faustina, a Japan. Inside the Bible is so. Inside the Bible is so. That's someone may be cano. That's someone became. No cranqua. No cranqua. Meaning, Unyame Boame. That's the assembly number. The patrol, as some in an said, talk show number. Your land, Papa, a free, mammy so free. Inti, Papa, a giant land. Ah, dear so cocoa, tea so cran or dear cock, facuku, dear me. No Bronobeso, Achimakofodia. A honor, Nina, before side one, Madam Patchwine. Inti COVID time, Anna Pillar of Zion, almost say no grab on Pillar of Zion. Ever say, Yenya are sorry, penny for the bar say, Yenya sorry, school them. Into your mobile say assassin at the Hawkeye, yes, you in scam could love Zion, Pillar of Zion. I was say, was sorry, I walk Achimakofodia. Mo branch no best ray into best ray so yes you need car papa no wa build the structure kakra onya complete yes ne yati that was side de be mam asoro fo anya mbebo mpa ya mai ti anya omu pin ne de ma wo mu nti wo de ma wo no mo akofa machine be dwi emmen no kokoo ne ayi na e wo so nyina e free so ana wo ma started bo mu structure nti afi ba akwa ba mienu aba still ye hu hihye bia omoni ahihye sika so ma afen so no mabo afode se munye esa so my lady o masisi in fact basa o transfer for how long 5 years o ma sheda enti na be 2 years na sida bi na me so meti menti krom ho na me ba na sisters mommy sorry for international daache no ya anye pipes bia nto so a ho be ba asem ana ene omo say no mate o ma akwaye pipes na almost 5 years and 6 months which is July see me ya to 2020 up till this time 6 years na 5 years na 6 months na aso ya so nse ya mo ne ekwa mo ne ya mo anya nhihye ne mo ye say mo be si edan na maye ya me ya do papa na out foundation wa build kakra nti say mo so maye na mo compete because me yes kakra na ska na be din tip ska mo be me bia mo fa nko dan no na ajam papa na kuma ento ne yem eno so omo sida enti ye for last year ana ye ne papa ba ko oja busuafo no kope ba ko ne sesro no meka ye ho ye ma nti o meka ye ho na o nka asem mai ye ko ye ne sofo no koka mo gitum se o mate ase o mo hwese ye be ba ho ye de nsa be ka ana o mo ebe boya me ye ne esinye sa na nhye ne tie ma na mo ko ye pipes no e hye mo time afa still na ana this year aso a ya show mani ma aso tika aso kran ko mra bia sisters we dia ade na so na nche ebe na mo ye mo de ha ye se bia 1 year bia se na mbeje ana busum bia enfes ka se mra mu ana se ye modan no so ma mo ni nyina hwe ni ete wo saa ni de ni se da bi ete ma ahemfie isusu etie ana ye hwe biso TV so nse ne de baba ma le de anim na se ye ne di kwa asam ne ba ye no se bia sori ne wo wura ya papa kwesi awia na ye ne dia se be dia watwema Akofodua nde bia wafa branch pastor ene otia no no ankasa mabona mane
me pacho ye na enim akwase ewu anankasa sofi ane bae ho temi se bibia ni abona mane na se fi na chi ekoya bi ekobona mane a o da bi na se nka ye se upusu numu a na wote ne kankan ne no kuramu ne femu no na se nka mudi kan kode koto osofo kwase ewu anim because bekom kura no na bia no kura bi obabi bi kura na papa no nya awe so de mi che bi kura no nim sasase no mato se de omo so omo ma omo kwa ne no mu difo asamo na ne no mu difo abusuafo asofo na ba wo no mu gina na omo se omo ma ti so omo ma dia na asam no kura bi wo baabi matumi asole afiri mu fie kofo dua abedru ahemfie ha wo obi ankofre wo mu ana oma bo we no bugu a mu ye dede no omo so omo ma etista ye de ye bo nipa ye fotu ebetumi de ama no se ye beyi osofo pokwa braka mo ho na makọ papa kwasi awia ho na mo de asam na koto nanim ebia no wonte ti samo de ko samo de ko papa kwasi awia ho na bia wate na wantimi antu ho na mo bia maba na fe de makolo ya safu jamfio na mfie za na ma transo 5 years and 6 months but mo di enkolasem on Ghana for hypocrisy obi beje wasase ene ni nyanhyehyeye asase na ye de ma mo no mo ya asore na mo beye afi bia beje mu sei ba mo beye mo se na nyame somti na mo beba mpa ya ma ye na mo pepe sika no ko bi no obi eye board catch rom say obeji scan ko bi gire nto obeka tem trimode but ne kwan no nyame somti ansa mo ehem shege o ma free atuma ko fodi abedru wasofo joki momom fom detani solu franco maka che o mukra me say ye nu obi a emanti no chese ye kan Messi difo malady asam no ni tietie mu ane say malady adahoma sabe asole na wowura ne kwasem osofo kwasi awia na o wotasase so bi kura won tre ana se bi onim sasase no asofo aba na bi ehu bi kura sase onim so o mato so de me cha ayu me no ya de malady eti we mu no na didi kan na so nko mo hwe papa kwasi awia o mani hu no o mani hu do o mani hu malady o mo si mo no na ya asofo no ya we nti o mani hu no asofo kwasi awia o mo nko odi fo so so mani hu no me pesa de no malady boko padawro eni pa no mo ko me di ona me ni wonu obi yade a yese wo de dikan okay to ana mo dikan mo nko asofo kwasi awia ho na mo fa nko to nanim se de mo kire mu na mo tie de odo beka sa amaka mo mra okay ni starting free ho ne wadawro ma tie because asofo kwasi awia ntie nti wo kan kese a enye ye sa obi a wate e no se mi mia mo e dia but until what also na pillar of Zion on na na sole and what we mu akototo anu se na sofo na nsofo ni bi no nkola no enketo anu district pastors ni obi mu to me ya no anu odin funders ni timi ye no ya malady no ya timi ko kan mu ni enye that's so ye din na ode onwie why me say na Abraham pa edi difo ne be ko ya papa kwasi awia ho na mo de akoto nanim de besi no ne start afiri ho difo brem malady mi da se sisi ya na me minimum intimi yese ko pensuo na I talk show no omu kan omu de omu name nti omu ka se omu fa tetani soli free ho nko oda ba dedede yese omu ma mo fa tetani free nko ado omu se omu si papa ne onim na emom omu nim se eba afidie so papa ni nim enti yesre ye papa kose wia onim yesre ye papa akose wua odifo pokobla esre ye papa akose wua ya we ye papa akose wua wo ya we atwuma kofo dua asase a wo branch wo so e na me wo eti wadie ye le tufo mboko anyesa yenya ye bebudan na togu sofu bia o se bia e bedwa togu se wo ye sofu a e se wo dwi ni pa o wo pese wo ti wa swale a koto asase e wo hene ho tiaka nesi wo dan ye papa kwase wo a asem wei message wei e da so wo di fo pakobna ye ba hoboko die wasofu obi no mu ye no die wasofu obi no e ye no
ye ba woni boko enani cheya edano eden ye omu nwimfiri so ye omu nyamfa asase ma mo ye wura akose wu a tintintia no ye sram bebre because ye mpema so le nko ho enti pese e be ka sem bia de o hawo enti ma sre no no nyanse bi ye ba ho le kwasem because we ko bu sama me fo ne sofo no am se sofo kwase wia enti die ko wada wo enti enko ho mara ye da se e ho na sem no be frɛ me pacho yo oh ina smart say yetia na ye adwuma de fo mum ye fa no kure bi nya adwuma yetie o obi abeje wasase de di kai wona na anya nhihye ye bia oh anya hwe ya wa yesofo on bebo mpa ya ma on sa fe de mu ono ti wono wo so mo ne na anya nhihye bia oh o kan nipa ne TV so ka so no ma anya so o skada sana ka che o so man ne na anya ibia no ne se o mo se asole ne de ebia krata eyo e kire se o mo dia na anya hwe kura obebo mpaye ama wo but any nipa ne nya agreement say boso me bia maji usei ne kwasem eno man kon sa eti asem we no eye simple as e be sie nkwa ye beko papa mo de ko tu nanim papa wasole wa twoma kofodu ene ma o masase enfie numni omo ma ye hwe ye ne o ma ye hye se nko omo mo ai sa kwan so o ka te da bia na re mo de aba ye hu am why so letimi de abo am why me pa ye da se mo me ba cho me da se ya me o mu fie no ye nyame adwuma de anke fa sase ma mo nye na maledi de eye me ya ne ha me ne se bi utirimu fanya enti amoa wosomfo onkun maba beduru ha de ankura yi kan sabi wo de yemfa ne se omo kan kwase asem enti nkama beduru amu na mo be kanya ansasem no enti nkyeremu na mo be kyere na nhise na wo hwa ye ne mo aye no eno di se no kɔ se menkasa na se maledi sabi asem bi wo nom na se nipa bi kan utimi hu se nukura bi ni ba bi enkura yi se mo kan na se asɔre a sabi ye nyina ye nim no Ghana ha na magye asase emfie num ene abosome kakra na one cedi enko emma na monto koyehye monto koyehye mo afode eduru ba bia sebe penti asase yemfa ne kwa wo ma mi pente ma asase yemfa ne kwa enti sebe enkoda wo ma omunim nyansa na omunim se nyame adwuma na moye na maledi dia me ama me mpese meka ne too much no se nyame ya aduma kwa akusia sofo pani na founder na mu ya kwa akusia no se na sofo bi ne nkoda bi ana abusua bi ye na ye hwe kwampa de befa so maledi sebi brebra ma amani ama asase kwa mo na nton biem se wo mo na nton biem asore so ye mfa nye biem na asase ne na ho aduru ba bia mo manipa ba nipa bone ni na akwan sanse nyame kura woni no se nkura di ani bre aba mu ko masemi mo hwa mbetena za ka se nkura yi nyame suro kura se nyame suro ni omumu enso ade amode ye omu sebi enye nyansasem ye besre se wa won sasase ne se ye bia wo ho bia na mo ye ya enkura ye ntimi ahunu faso bia no ebra so se mo da sase no to na sese no ekoso maladi ani ye ma safu ni bia tiase se sebi so onu obi nkwa soro ba kwa na chese otamfo no enie ma ekoso no mo be ma nkura ye nipa boni fo sesi yi o be ma nkura yi nipa gine se we mu di omu nim nyame ensusu na nye ne kwa no ekwan mo de nkura ne faso nye eti sofu pani akwasi wadawru mebru sofu pani akwasi ewu a ye nkotodwa gu fom ye bon ho ye de baba tu anim se sei ana mebai ani abusua ne de aba ye dase eti hwe na ye mfa yie ntuye na fa so ndwemra maladi me dase yo sade ye ka no me de bia woni ni pe ya de a me sei woni akola akofum na aka se edu koko shed ye be so ne duru ono wanso na de twam obesu ni bubefu next time kwa aka se ekofum no na evitiase na me di blame no be ma wo ebi mu ye enti e bia papa kwase wa hu so mo ya sole ho mente hwe mente bi hwe me asama mente ye no aye presume di adwen me pesa ade no mente hwe enti eno an se de di kan no mo basase no so na esenka mo ne om ye ho hyehye e na mo ba ne yes ade ne free giveaway bi e na mo de ma awom e na wiase nipa bi nso nya de a efo a mo afan free sa enti bi de mente hwe ko hwe ye ko ye papa kwasi awia ho a e ba
ɛna so ɔmo bɛtra asase no so a ɛhyehyɛ bi wɔ hɔ na ɔmo ne ɔmo bɛyɛ ɔmo ne ɔmo ayɛ ɔmo ma ɔmo ntra so bi mu na ɔmo bɛgye ɔmo adeɛ nso a na ɔmo agye na asomdwe aba na mfie num na ɔmo atra so no ɔmo ati ɔmo ho ka tietietia mo ntwɛn yɛ wi adiifoɔ na abrampam bɛma mo da mo de bɛkɔ na me bɔ mpa sɛ de ɔmo ka sɛ ɔmo ma mo hu no ɛnde nya no kɔtɛ ɛti sɛ papa kɔ sɛ obi ankɔ hwɛ no ɛwɔ yɛ dan a onipa kɔ oyɛ nipa kyɛ no deɛ aka ne deɛ mo mo fɛ adwuma yɛn nso yɛbɛtua na mo ne ahwedi bɛsie wa ti mo ntwɛn ni mo na awale ho asɛm adiifo na yɛ ka ya ɛniyɛma bi kɔ so bɛma bi wɔ wobɛtu ne foa ontie onfie kura ne edidi nkrɔfo yiri no machi ne edidi nkrɔfo no machi ebi yɛ asɔfoɔ ebi yɛ mpanifoɔ ɔmo kɔgye anim guaseɛ ewia saa time no ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛ post ɔmo yere nom ɛwɔ social media na ɔmo yere no bi nso gyimi ɛba saa no ɔmo tetale mɛɛma no ɛbra na wɔ gyimi a wotu ne fo na ne mu guase aba no ɔbɛpɛ wo de wabɛpepa ɛnu guase bi ɛma yɛ mu nyansa sɛ wotu ne fo ne wontie no ɔkɔgye ne guase a mo no nkɔ afa ne wedeɛ na wɔkrama akɔka ntɔkwa ɔde ne wedeɛ na afei na wahu sɛ ɔyere ɔposti ne yere na ɔne ne yere twitwa foto ɛde amɔkyene maledi de asi case number 2 Emmanuela Nsia Adujama wan na ɔmo bɔ ne kɔ aduefo wɔno so wɔ Adujama kɔ ɔda ina mfie maame me pacho na wo ne fro Emmanuela no me pacho ne me nana no na manu ame transi mama wo na abeka sama no okay yo na wɔno a wɔde na sɛm no so wɔte hɔ ɛno de ɛkora ma ne ntra ho ne ewu nipa yɛ ka no wasɛm tumi akɔda hɔ akɔ ne bɛyɛ makɔda adeɛ baabi ɛne ne kwasɛm madam mama tena ho na ante wo buy program iso ayo bible cry be focus akasa precaution abodu ane cross wo pɛ de he chompe bible mo ano so wo kɔ yɛ asɔre awo wo kɔ yɛ asɔre me kɔ asɔre fire distance ministry wo Adujama yo fire fansa to so na bodin ɛyɛ me ekuyaje man inside bible iso sa asɛm a meka no no kretrudo me nitro onyame boa me anti asɛm bɛyi adam me pacho me nana ne akolai na me ne ti oye school ni akola nti me de manka bia nhyɛ mi sɛ waso emema pɛ ti de me hu na ne sɛ akola no wafa nyinsen na me bisa no wonka na ye de ne kɔ doctor mu kɔkɔ check ye na ye busumi num na wɔtwe mienu wanyema busumi num na wɔtwe mienu na me bisa no kyerɛ sɛ efu na wɔne no enyem na mkɔpɛ me papa ba ko efu no ye hwan wɔyɛ anwonani wɔ Adujama hɔ wɔyɛ de adwuma wɔyɛ baya ne sɛ wɔtoko gold ayo na saa tam ɔde akrai dai akrai no omfie sɛn bacho na aka bosome me nsansa no nya 15 years nti no odu nan efu no so omfie sɛn 40 years maame wo ɛsɛn kam enne me ma prosi 40 kɔsɛm ɛyɛ sɛ wo ne ukun ya wabɛtɔ ahyɛ political suit papa yɛ sɛ de wɔkɔm la hyɛ bedwa fie no ɛsɛ yɛ kyem obi afa wo nana 14 years ne nanyam man tumi am ya nche na twewire gu so ba mo ba ye no so ɔhwɛ akola mewa eti no waboduku mewa maame so ɔhwɛ akola eti na ba mewa ma me pa wo chew dabi so ba mo ba ye ɔhwɛ akola ni eti na mo ba mewa menim saa de na papa o 40 years afa wo nana 40 years wa tumi am ya nche no se modiamo yo kasai me pa 20 e ba saa no me kobo me papa ba ko ama na e friend eja boy na policeman onu so ye friend ya menu nti ye ko ye na ye de koto ne fie wura anim no nti ne fie wura na one ne kasa wo se enye wo no a nti e ba se papa police ni no eni bele wo ho na wo se wo fa monko fie na nwunu ju ade bisi bia no obeba be kan kire nti nwunu ju ye no ka kire police ni ne se efu se eye wo no ɛna ni nyina maam ya nche nti wɔte tu mu sɛ ɔno ani nyina ma nche no mpacho
Enti yes no. Asem no obeka no de kurum ho asamre ma mienu. Etidi ai. Ena ebeka asem no. Ena jaye. Papa 40 years afa wo nana 14 years ne nada. Waje atum so no ne akola nada. Wakofa assemblyman. Ma assemblyman ye friend saying. Ono so se yechim. So we assemblyman now ti kurom community. Na papa we 40 years fa kola 14 years. Na wo di akire ekopa chewa ese wono ye chi no won nyina ese na me ye chi mu nyina mo fra ensuase process for mama me ye chi wo mo ekwachi assemblyman ko chi efo ne nkam kwasem eye nsem wo na mo di no mama ese ka no kura bi kire mo ka say me pa 20 e ba sa no na ye jitu mu nti wo hwe akola no abela wo ku school ni nyina wo ye no you be bow ma ne ma ko yi ni doctor na o sole a sika utwa ma no na akola ne nko ano eye tan email a ya bosome na wo de bele no eja me de me genesa na genesa 10 million is ka keto ako genesa ni anu ti na ma me ya nche no some fi so o skanti mo bedidi ne ho good mind nti mpa nse ba bosome mienu ni afiri papa ne se akola ne nye ne banti won de won hwe akola ne bi mo me ye kire na kan kwasase mo kan ma enunti na mene mebla ye de abahasin de de kan mo me enkoche no ansa na ma be pira kola wa tomra o man ne mra kola akola afi na no obenya 50 years onya ya won ne daaye no wa tomra 14 15 grana no wadi a wa tomra papa of 40 years oni yere o yere wo ho o mpana wo ho sisi amekase Abrampa, mon friend Suasi Prosifo. Ne fokro no. Yenkokoche no. Mon kata kra na ni mama na me ni Nkommo. Ewuraba. Ete sen. Ma no so. Ete sen. Pache. Efo ni fa no wa fa be mada. Pache de. Na on fa be mada. Pache de. De na mu di gina han bla em wa mi. Na on fa be mada. Edi eji no da wa ma ona na amane one wo dai se mpana no ne wo twe ana se ba ko pe no ne ko dai e de no ne ko dai kasa kire me na na asuma am se me ko family ma wano so na no kasa wate na asuma am se me ko family apenyu e mesu ha me ya kasa su bia awu fi mu na wo ai kola ketu utumi 40 years atumi e 40 years koda unsa wona na soma ase dey nko family apenyu nembra na ye anwumre mo ano so na ye anwumre na me ko na me ko hu no omuni mo no maka chem se membra na mbe jis kan timi ne ko ono ka se membra mo de mo won timi ne ko ho no dis kan ma o ma o say 50 cd ti sada no no de 50 cd ma no die where you rape kra IBJ rape enye number ope eju na una na soma wo e no frɛ wo wo kɔ e wo fɔ so ma no so pachan anawra wan fɔ so a emetra ma ɛsɛ o ye ka so obi afɔ so obi Emmanuel o ti ase ɛde na kyɛ so fɔ so no dai na me ko na meti ho no ana obeto obepia meto mpa no so what you want to be out on paso. Nana ko wura dem na asem okotonyo. Udi na chi ko wura dem ye dey. Mami, udi na chi ko wura dem ye dey Manuela. Ma wano so na me sister wan hwa metwa ba hwa papa ho. Aka chem se me bana magiska no. O si bra magiska. Na na ekom de wo. Chode bi. Eti sika nti a o se beje na wura dem eno ne ko wura dem maame mon kasa nche mo na na ya ma na mie na no amode buka eti be tole akọ not me ade ne nya baako pachan to anu da wie no ma 50 cedi pachan ena de to so biem no so ye de no san no kodai and so the same thing say and so me ko school and me ko e ma break na me be fi no of friend ma wano so no of friend no ka sa member na me ko e
Me ko no mama ska no san me die. O ma o saying? And 50 cedi. And also ma 50 cedi. Acha. Tina chese 100 cedi. And one no no die, or no da mienu. Acha Debbie. And tina say they affair your boyfriend. Mami, mo fam case ni so nko. I mean, madam. What about kasa to me kasa wa de no. Kwasa se be na odi kasa yi. What you want no do better to me kasa no. Akola 40 wa to me papa wo 40 years atwempra no. What to me kasa. Enye sa ba akopɛ no da ye. Acha Debbie. Edi enti na wo twe sampana no na edi anya epese ehu. Sa wo 14 years na ni 40 years atwempana no. Na wo se mo twempana no wa wale wa na ade ade. Kasa. Edi no ka kire wanti wonya akokudro ne twempana twan sa. Anka bibi anche. IBG enti mo microphone insole free honko. Pacho anka bibi anche. And one say ohia wa na wakɔ no no wakoda. Acha. We are seeing it is cousin or the ma one son a won no. Okaya. 40 cedi. Wa dwene nye ho. Wo si first day o ma 50 and then ko biem 50. Do ka bo ma 40 cedi. There me say there to so biem. There to so the o so ban 40. Acha. Okon won we uchimai. Acha Debbie. Wan chima krada. Yeah, mama we. Radi hu yemobo. Na ne my way ye de ahometse. Efo frank na mema betre dujama. Kra 14 years. E na anu mo deda. Na assembly man so twa wira gu so kopa we hu chew. Ma assembly man ha didi say. Ba ko didi yate. Ena ba ko didi salvation. Why mo na awo assembly man de he na efo didi ato an ko fa ne so no. Mimpa acho say ye kan ye di koto nanim no. Wo di to wo ni na efo no. Hello. Efo. Assembly man de na me koto nanim no. Ye di koto wo me wo fa nanim no. Ena wo bo efu na mane. Ena efu no frɛ wo nua na wo de ne ba kurum no. Ye frɛ no, what is it? Dennis. The Dennis in the copay, some penyimfo no, a baby can asem. But assembly man for no mutimubi. And one said Dennis in the copa assembly man. Assembly man for the same. Barco de yati, and a barco so do assembly. Hello. Efo. Yes. Madakuku anfoa. Madakui. Yo, me pacho, ye frame. Oheneni Mama ga. Me ya adwuma wa Ahenfie TV. Ewo adum. Wo ho te sei. Pacho yo. Woni makola bai wa friend Emmanuela. Na yese wo ne na wo. Wo si afa di akola ne nya wo ba enti wo nhwe no. De edi kan. Nyabotre. Nyabotre bra. Jabotre. Nyabotre. De edi kan. Wo fa akola no na wonu misa akola no 14 years. Pacho mi onde minimum. Na wonu misa 14 years. Yam pacho no de minimum. Yo. Na wa wo wie ye na de engine ye se wo nhwe no. Na gise ekoye DNA. Oh ma. Pacho ase akola no engine. Ombe kasem no magiato. Ana mi yede. Mi sha akola no ma kwa ska to ama. Ana mi se o se na bia. Omuye akola no ba. Nyanya gba akola na ba out. Nti mi pese mi ye DNA ni je nere nencho nere se media no mai mi se ka mi plan na chese le enye mi bi nke ye body ko man ka o be asa koro ni nye media mi se mi ye din no ma hu se media na ma hwe ma ade enti da ben na o pese ye DNA no ma yo ene
You boss suni until the me oya me friend abisa no mama. Efo me ma o Monday bra ni emfa kola ne kan woni anyina nkwa edi ani no me pa chew. Yo mate. Wo ba woni di me boa. Me pa chew wo ba eni di odi ene no koya woni di. Mpa cho se. Wo ba me ni di ene ye ni di. Why? Yo mama. Wo ba kra ye be fredi ene fo no mba be ye wa ha ya. Eti Monday ye be hwe anim. Yo nti odi e mesa fro back meju no mama sto no ba mesa fro back se na be che bia. Mate. Difo. Malady. Mami, to the bia. Mama mi eni aho kirechi enye ye niema saa wo. Wo nana akra ne maame we. Ne maame afiri mu ye di ajanka jaw. Akoda wo mfie dunai. Papa panimu hoho. Ade be chena mbeso na bre wa sa na niema nyina no kona na nguna mamu amuko hunu we. Fa wo nana mfie dunai ne nanyam. Matumi aye hwe ha se akofra assembly my fo no kra na omhu eye me nwanwa. Na nka mo de mo wo ho a mo kra na mo boa. Mo so mo ya be fra mo didwa atoa ama makotra sa asem we so. E ko pa chew. Enye sa etwa 10 million. Say ye mfa ma no bosome. Abayo to awu na na kra wa yale. Hwe ne kom konka. Any said the wire hoy ha wa yan anemic. Ayo. Me friend na was in Niska or the baba. Yo, ma konka, sorry, fra konwum. Afon sakrama ba tan. Da mani be wa me una dam pan. Wa wo kon twe achi. O hwe. Mo se ma ha mu yamode. Akren so se na chizeze dra na dwa wona. Eno adabi. Tu nufu no, ebe twe fira no makoduru so am run about. Eja net say. Na me adme yo. Odi ani akoda yi. Me nana no. Na da na eja me hwe wa wo yo bi a wo benimu de. Na matena wa ma niema atoto ajeje mu. Ya nukure. Mimi ni efre me ka chem se akwa na fa ye fun. Anukwase mi nenge senka me kokohwe. Senka bi en papa no fa mi. En size ana se ni size. Nti manko. Nti no oguso ano ne wo hono nti da ko no ofre no ka chem se. Ti se wa ma asem na aburu me so. Am se adai. Wo ni paro ne wo yan se wonti me hwe akwa ne bi nti se ku ye die ni. Am se ene meba. Na me tumi ka me ko me hwe no na me hunu se na papa we na fa akra papa kasa o kasa ne nkoyi wo hwe akra ya wo fa no ene jese ne entare indika ka bibi na me ni esu mo dika ka ho asem nyina nti mi sumi ntimi bu akire o frefre mpanifo bi a o mo kwetena asem mo ka asem na jese me kan wo hwe enye dai enye yi nti won kan kasa mu yi nti ma na o twi ni se kan me hwe de nka ono ase bianko be nya adwen sakira ne nka wa kan bibi a kire ma mi ne nka be hwe akra no di ujina fe de me ko en ka jense akra nsika won fa ma nti won fa ma no to ka kire mi se awede yen ko be ma no me ko nyina ti won fa ma nti me frem ni ebidan what now wo so won fa ma no na bo so ba ko sa ba na me frem na obedi ene kura na hwakola na me frem kopim so be odi ene na me frem dan se wo diskara ma na se busum mi no me ko busum mi wo di ama wo se bi o na akra san yare obi a JHS watumi yi 12 de na chese nko benim ade o na mbusan se wo se wo yare kra na ko to hospital me frem be ma wo se wo hwe na wo yale akra no ba ta wo yale ade ye no operation wono akra na wo fie wo fie ebimpan so a me frɛ kaka no bidu ye na wawo ena mo amutwa akra no furuma me pa cho de mo de no call hospital wo no ko yi akira de doctor fo ni bititiri ye man te monti ye ko frɛ wo no mema amranti abe hankola ma yo adwe dodo akoda wa yi 12 a obetimi akosuku wo be se na brapo ye be tren du jama wa be ye no to ya 10 million bosome na ya didi ne ho a na kwanda achase ofa ka say na me ka jense on fa currency kana manu nti mami pusha no say busumi ni no first kama say enye sai te dia musume ntra ma busumi ba so na me ka nti be bia say me de fa na be free producer no so memra dinu na kwa na senka ye bana no me frɛ no onya kwai na me nyi na me twen no ense nya me ncha dia no po de ba ya me namba nti ye mini wo hon bom se me ko hwe first mo na me hunu senka ono ye penicillin dia nka eno no so wan kan je say bia akora ni pa ko fa nkora so ye penicillin na bia sinsinsi ne mini wo hon yo ani ofa se no ye tu en safre na dwada mu nyina momra ye be frɛ die ni fo na ba
no ma ba be die ni no ha na fe die ni n'achi no ye be hwede be why mudi inimu die why timudi e bom pai senya me adom adwada no ye ba ko die ni no na ya hwe batakola ne de munya madwen so obe ko school ante me untimi manin ko school why 12 manin ko school hey uchusu o fa school be tepa ene o case na mo aba emai ante manin ko school why 12 betimi akọ je akola no wate awo me na koro be nipa da bi no abehwe wansa no wawu wate jank sama no ba no obejira na chi na ifo no de ye watwe yim why timudi ye watwe yim impesa me ka bebere di for be maledi mi da se efo be bentia nche dan kase bia na o maame ne so ebedidi ana de ne mu na ya amokoye akola no so akola no podi o nidi o ma na aduane ti eti ye bompa ye se efu nyame be ma nkwa na wo de aba me wura ho me susa because akoda wo sha na ye sheda to ne mrade maledi ye sheda to ne mrade ma me nyamwa wo be kasa che ne se de kwa na sa because o suma so nkota de wan kan je so nko be manchen won se de kwa esawia na ofri school na ya ma break no asako shewo ifo no kan ye ye kwa ne sa no kan so there be say wodi kan na homanim ahoman watim me man is ganti ho no baba jiska enti watim ni nko de obekọ enti wodi e malady we ne anhye da embom be ye twena ya ye de hiansa ya ye fata yo no na ye ko wi TV ho kuku amu eni akosese mu amase di asem o ma frɛ o na mommy se de o wig die ena so kwasia me we ga da kuku se na so kwasia wai o kwasia bebrebe kuku eja ndro ne akosese mu ye di me wa agro se de wig die collars ena ya agre se ne to sa anoma I want to say the number bi Mafemi on. My girls, next week, my baba sramo. Na di for no say me call Golden Dental Clinic. Ewo airport runabout. Dr. Evans. Wonderful. Oni na djuma ifo mo share papa. Enu ami ko twitwi me sini pa de o ho atwi use. Yi use asin konkonne ne no me. Anti maledi ko na o na akọ. Na for me kokko yi bisi mu kakaka. Nti enra mo ye me kama. Yes, but something great is about to happen en chekora. Bo be shame veneers kama. Hey. Ai inti na be ko e course sika wo ma no fun kwa woni bi adan wo dem kura sabi ba shi ti kwa keke obai ni bi da emotional abuse kakasa yi a kire wo kasa ya kire oba wo so ko fa no na nye sa no wotie wo ko fa no sabi no wonti abonkam na no hu ofe na akofa no e ba ne sei ene mema nyina ye mo chobo ni asem ye chi buku ne yakwa akoto no ba na ye diska akofa na be fie no entontwene to bu ase so pro ho entontwene lady ati say sadie no entontwene nyabotre to bu ase kinkan na na reho e wo wonimu a emfinfin ho no enigye ho maledi ene kwasem na woka say oba bi etinya bompa ya mani kwa ye na esa na bible aka my goodness also wo ha wo yire a oba ni su a also enya wo yire basa na ensi wo be ma no ompai bokwan kwan ema bebre di for makasem wo yaka spiritually omoti akonwa so ne kwasem onyame na aye omo ne kwasem it is a ware sa oba bi sa no na ye wadwen sa wo be ha no physical ibra na jo omo so be ha wo ne kwasem bofo ne dire chi ni ba be ha wo ne kwasem e be ku adwuma aba maledi ne kwasem na kanu e betima sew destiny oba ma bi betumi aka che so ne yere ko na ne me sei oba ne nya ba ifu dabi eye na ade a wo di sura wo di apa ebi wo kwa eye ne element na ekura no sa na ne su ne tie
ebe hawo ebe ko etia wo yes simple ti abrabo se na te principle ase na ja utu no na wo ye gaga toto wa no tenten ja utu no ewa ko same wa no wa too much wa no wa too much o ka fun sam tuga to wase enyem nwanwa se duro no pa the whole wiase obi ehwe enyem nwanwa yakobon hira o basa ya dom hira papa enti den me bia susu din komo susu kasa oba ni siesie no hye oba bia wotim se wa fa no ho printing copy minase be mani mo hwe owie so besa fa kire aka kire se wotwempena wa wo nhwe no ni maame ni papa bua no so wa wasa so di wa no tenten no ti sa ahia atako difade ya ne bema o ka fon kire wo maladi ene ese ofi so be sa pe no wada nanum kankan eno de anya namutum kankan wo so wa ya de wa no ya dodo we duru jabi o aya asem na wo kan maladi o da bi asem na wo kan we fa ine ko se obi turu nanum kankan papa penny so wo nsem bi na idea wo ho fesi dia wo de ba me ka se to aso a enye papa wo abusu afomu si ahye black nye bibia ya maame efe ne maame na wo tweda ye hwie ya ye nyina ye kɔ ti nya daje kura te ne wa ba so be gege me no ne so gege wo kwase maledi otufo nyankopɔ Israel na eya na meda hodin etie words of wisdom na bisa sɛ mami omu sɛ osua de ba maledi ade a usua nyina akyi no niema efiri mu pie na ye otufo nyankopɔn no kwasem and the mouth because meaning Bible concordance a wo usua there are certain topics we were tronumu kura na udi hu nkomo a asofo preach but angla wo de be free abano yes 7 days asofo ni between them dey am say oh you now dey wo am preaching na wo preaching no because I'm saying nyame topic I am preaching na sorry be years no my lady be fa baby a obe angla de be free abano baby o de be free no it's so different mommy nyankopon Israel na bi je bo ba anya book oba ye book my lady ene what can hintasem chapters bebere chapters na wo book no edoso maladi ubetimi ahia obabi wo hwe ne neye ene ne su ne ban a kenokra no sa oba no kwa red flag esie pa wo hwe sede bia osi bona bra bofa abusua bi mu anko wo mu ahokyere bi mu wo mu ene fom bi a oda sa chapter no o kenkan a kanye papa me de mia mami Oheneni Adazoa abrabo beye case study misa brefashia no wa hia o se na we TV personality ana say radio personality say ye call chapter no mu a ye benya chapter bia na maami bi o ye boga ono akotena bruchire aba o so obeware obeye business kakra eno no e chapter na misa brefa ekenkan emua no obewura media mu eno soso na e chapter foforo sesei otumfo nyankopon sade adoma kyade a eye nyamedwuma eho adoma kyade a eno soso nyame nam no so gine ma eno so abeye chapter foforo etimidofo chapters na my lady ye will emma bi mo wa bi de Helen wa send you message o so wano no aburu niema mu wano no buru niema mu ti am wano no emra fam wano no ewa wo se sam tuga wo de ewa e wo fia e just sam tuga no my lady mo nche no wo ha na e kwache no enti my lady ye wo chapters bebre na wo hwe oba ankasa setena mu a tibia oba famu anase na bosuo mu no enema oba komu bosome ba komu no enema bebre so wo hwe kwan oba kura fasu ebu ne nsa ya wo famu ntino ya na mabi mu mood swing ewo omo ensa buomu ne enema bebre mu eno ye chapter ni bia so wo ye bema na unni abotre ewo saade no ho a my lady obia ene ne yire dampa so onye ne hwe ode ne nsa to no so ya na wa yi ato atwene Osi me dofo na de nam de ayewo osi hwe oho afono me o etibia oba na ekom se when nti nyame se ye nware man with wisdom bema bia ebeduru brese wo fa oba na tena no hunu se
o nyame nyansa ye de manage oba onyankopɔ de mana dum ye se o mebɔ ya brabɔ me pagya ya brabɔ my lady yesu kura ba wiase no eye man de pagya ne ministry adie bi e pagya wo wiase pa no e man de dikan eti chapter bi e ne wo kenkan ye chapter eye bitterness chapter e wo ba no ho to bo ase na endio e bi na ye bretie bi chapter bi e ne wo kenkan sisia no eye yade bi kura bi e da wo ba no so mesro menyini ma because wo to bo ase ahwene ma yi a there's a chapter bi e wo animu a enei ubedi hu mfaso malady ne ye wo kasafa mema sebe omoto ma ho emfata ye kora wo adibia wo hu oba ne ho hu ne se enye no enye ahoto anase anoye a na ade be read sa chapter no me ami papa baako ada ye bie ye start adwuma fritachi ma ba bishop aferiye boa oso won kra wo hwe na misha no pa bishop na misha no malady chapters ne do so ye komu a obia wa wade me malady nipa bia wura wade ma me wade bia mfen se afi na wo share the realities in marriage oba no wa kofa no ebia na won tan ne nhia pen afi na wo ko hyede mama ne hu fifire bi kura ba be kire se se wo hyede mu cha sebe enka bi ba no ho eye chapter bi afi na wo ko ben na homachi wo be kasa gu so ma hu se wo da sori a nanum kura ba nanum motoho bi eyi ba no Buta enya semketwa eno so ye chapter foforo na sa chapter we no udi nyansa ne abotere kenkan ne yie pe ho pomasi bra ebe yie ama malady otufo nyankopon hira opi hira pa na abrampa malady meda sinyame hira papa medika aka se sinyame amfan free sura ma wentime nyi nka wanso de ne ubo ha malady se we dada o yana ukasa Male nizo wana kofa nkawase mi mai to ringo yeda dada mai wani zem no be kokra makopebi malady dia me kan se so amfan free so amawa wontimi nya ho hwe ana to so bi ma sama wo kan da ya me de se bemma bia no ba papa gina ne chi bompa ma na bra bokoyi koyi enti honko an ema ewo ya brabo no 99% bema bia peso di ya waware bia treat your yiri treat your wife well no so fa koma pa entawachi agiro na abrampo ba wo ye oba jimifo na wo ye bayifo ende bi wo so se ma no mo ye sen no mo ye edu enum efa anwo ena nkwasiafo no enti nkwasiafo no de ebi wom ti senyame wadom na akonya nyansafo no bia tritini ye no fa ne mpa bontawo chi na niam nkoye mfa mo ko sia kwasia no so no so oba ha wa gya no mane nkore be e mane meku nton gya no oto ne twene papa fie ti ho na akofa no asa de ne ko fa ne ko si o ba ma no so no peace ne fo was because obi o aye ne down sisa no kwasem malady we say asofo nyina me kan ne say dwam so origin Nigeria na eka me kan say dwam sa asofo nyina be yo eno be ya adwena anka warigya no ye ntini bebrebe sa malady nukura wom ne say nipa na dia wo ye ne sekire ne ka jenza de wei e dia warigya be benti jai onso omunka malady mo wate ase se oba no be ha wo tetew awade ni heaven o jano enye zo ati gu awade obeto o kyerɛw ekwan no malady hwe oba ye mema yi ene ma so san se mema enti bema wo so ma wani da ho ewo yira wo ne ni san ho malady ema pa krokro ade bia wo ye bia se ye bufuo wo de ofrize ne buafu abrafom san ye ma we na malady ama emma mema brabo enkoso no ebi so ode yaw ani su malady also betima ye oba bia de ana wo yira de ahomache na wo frize wade tu nkro no to no osu sani suo na esogu for malady eye no me no hawo no de to abrabo so malady asame atiase se oba bi wo ho a enye beye enya akonya se efi akonya se ima bi na odie honhom no nyankopon de adom bi adom na se wo ha na ebe hawo onya sampru man wo ha na obe hawo se onya sampru eti mema me ani na ho se wo ne ma bi san ne ye bi o kan ben na wo do ni pia
oniema peja yo bese woni ne ye kiki kakra bi a na niema agigu akrache emre bi nyum to ni Davido okasem bi o se obeyi nyum foforo no start se oni choma wa kasa se mu niema ejimi enti oni yire ne de o fani ni agro wa hu so ba no onye simple woman na wa de ne de agro kra enti mema nyina mo mani na ho se wa ware a ehese hye no so pa question mark sivo no enye question mark ketwa se woni obey sign maledi ofum na wo niema agigu o de se wo so ntumi hye wo so na bedi nkwasesem wa bontia fa wo boni respect e mo ba ne kure nkohu se wo ye nkwasesem bia na ye wasede se bema no de wa kokoko na akwadwo ani su opema beba eno beduru na nima no so afanya zakwa no bi mu de chese ye yire no se moa on fa no hokra between man girlfriend the din yira tem telephone din yira number man mpna se friend na keka bi kire no onimnya na maledi mema binom adwene wo fam o hwe se wakohia wo ba foforo na afi no obeka ne yire nsem a kire no bemen maledi ebre bi beso oba no bedwane agyawo saa mpena no obekọ obesan ba o yire ne ho maledi na oji mi anaji udwan ye besrese ye mfa ni die ni buo ema yen yire mu na nhira nyankopon de ato won so o mo de taye chi no emre mu sanfa maledi medase na de na se ka ye hye white kra nso yesi baby yesi de to no amfa nto ho a na no nyame aye adom 19th endura na woman of faith rade na modom so e de ekoi ba ye nya 2 years but here na ye de ba ye call conference ti no na ama ye conference no de akoye 3 okay ntini ye banner na wo so say ye third ano but ekuo na nkasa de 2 years na rade aye adom oni ye hwam kra eno wa my testimony ba ko ene so ama ye ba ko eno na ye 2 years obi nya obaby tested positive and no pay anso obaby so tested positive it you cry 138 ma 138 ni awo ya ebiso enyam it onyame guso eye dwuma na enunti aseda nko a na me pa cho audio so no way enko ni say Seigneur Jésus, ce matin, je viens devant toi avec un cœur rempli de grâce. Papa, je te remercie aujourd'hui pour tout ce que tu as fait. Merci pour la grâce que tu nous as rendue, Papa. Merci pour la vie de ta servante. Merci pour ce groupe Women of Faith. Merci pour tous ces témoignages que tu nous as donnés depuis 2 ans. Seigneur Jésus, je suis là pour te rendre grâce, Papa. Je te glorifie, je te sanctifie pour tout ce que tu fais pour nous tous les jours de nos vies. Merci pour tous ces témoignages, Seigneur. Nous sommes là devant ta présence et nous voulons te rendre gloire. Nous voulons te rendre gloire en te disant que nul n'est comme toi, nul n'est comparable à toi. Reçois toute l'adoration, Seigneur, avec un cœur rempli de gloire. Nous te glorifions, Papa, avec tous nos cœurs. Merci pour ce que tu as fait. Merci pour ce que tu feras. Merci pour tout ce que tu as fait pour nous. Au nom puissant de we a woman of faith nyina ya administrator afia e boa vasti or France to bompa ye no French kasem a odi danyame ase na woman of faith akoye global ministry nti aseda no bebre Italy wom China wom muma yenti ya aseda ye de mawrade ye nyina. Padre nostro, stamattina ti ringraziamo per la tua benedizione. Dio onnipotente, stamattina diciamo grazie per tutto quello che fai per noi. Un altro anno in te, un altro anno come donne in fede. Dio, ti ringraziamo per la tua protezione verso tutti noi. È un anno che non sentiamo nessuna brutta notizia, è solo grazie a te. Ti ringraziamo per la tua benedizione e protezione per la nostra mamma e per tutta la nostra famiglia. Ti ringraziamo per tutto quello che fai per noi. Dio, se avessimo 1000 soldi lo daremo per ringraziarti, ma Dio, quello che abbiamo lo usiamo per adorarti.
Siamo grati per un altro anno in te. Sappiamo che quest'anno è l'anno della nostra benedizione. È in te che abbiamo fede. È in te che abbiamo fede che farai tutto quello che il nostro cuore desidera. Ti ringraziamo per oggi. Ti adoriamo nel nome del Signore che prego. Where Italy, me buy or your friend Jackie. No so bompaye no adewrade ase e wo Italia kasem ti yebeko Dutch na fe yakọ China na yatoa so. Vater, wir danken dir für diesen Tag, Women of Faith bestehen nun seit Vater, wir danken dir für diesen Tag, Women of Faith bestehen nun seit 3 Jahren. Bitte nutze diesen Tag, uns mit deiner Heiligkeit zu segnen. Amen. So Netherlands ti China na ewie. 天神，我们今天早上来说谢谢你。今天早上我们非常感谢你，感谢你的恩典是我们的一束火。今天早上我们非常说我们来啊，今天就是3年你跟我们妈妈 Women of Faith 开这个 Women of Faith platform， 我们非常感谢我们妈妈Oheneni。我们赞美您的生命。今天早上我们来到您面前，请您庆祝中赞您年后。今天我们不再是说抱歉，黑上宝彩的今年，我们说明年以后我们就来啊，说你们需要给我们孩子们啊，女孩子、男孩子啊，双胞胎。明年以后，2027年啊，19号、8号月份的，我们需要来说，非常感谢你，奉耶稣的名求，阿门。阿门。那ɛno na IBJ ɛmanyame ɛyɛ lovely. Kasa hodoɔ. Na obi ede nyame ase kasa different languages. Any kanti yada onyame ase difo asibei sima baako na yenko yasem ni so yentwen enkremufo maladi yada kristo ase enkremufo ne be ka che Romeo so we are leadership enye easy ansa na nyame de obeto edom bia no na je se wadwene mu da ho utimi kepu ne ma nyame de ma wo eti enye me nwanwa se kronkura kesa China ne France ne Italy fo nyina edi adanse de nyame aye wo no se de nanu na wo kan wa yo sa abe yenya osomfa so fri bibia mu eti da twede mponyankopon se adanse no eba na de me da kura ye enwia nkremofo de na eba no nim se nche ye beto so on se de nyame ye no entwa nko ba bi faako se me gira infantefo me gira ngram me gira sante da bi across the world nti across the world first I read it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سمع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى اللهم وفقنا للهدى وسقنا من أصحاب الجنة وسلمنا من آفات النفوس وخذ بأيدينا إليك وهم تدرنا على بين ودينك إلهنا فوهمنا إذا وجدنا وهمنا إذا استقمنا وكلنا ولا تكن علينا في الدنيا مؤمنين الصائمين وتوفنا مسلمين التائبين وجعلنا إن السؤال مجيبين وجعلنا ممن يأخذون كتابهم بعنائهم وجعلنا يوما فضل الأكبر لمن آمنين ومتعر اللهم إلى ناظرنا وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم
Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Amen. Amen. Somebody we know the emotional crying woman. Before woman of faith, the Lord is my victorious. Woman of faith, the Lord is our victorious banner. Woman of faith. Woman of faith. Jesue. The Lord is our victorious. One of Matthew. Woman of faith, woman of faith, the Lord is our Victoria banner. Every Victoria is Victoria. Ebujafo, for Bible tentem. Yankomo se ngume di kan etremienu nyi mu aduonu nan. Genesis chapter 2 verse 24. Tentem. Therefore open your Bibles quickly. Fabra chikasem. Translate. Open your Bibles quickly. Be your Bible on tentem so. Hey, okay, make a tree. Therefore, open your Bibles quickly. Today we are going to learn something about marriage. And you can carry Casemono ako awarium. Can carry different for years. Therefore, most of them na wait and obema beja na wofo ho ene no akobata ne yere no mu baanu aye honam baako aya ya ebi mu kan se ya kasa ete se ese bema utufiri wo maame fie na utufiri wo papa fie oh eno de no kre ense se ye ware a ye betena ya wofo nche ba ne no kure mu paa no eye bondo a eda bema na ne maame ntam no a ana na wofo ntam no a eka wo mu bom paa no eno na wo se weiti se wo de oba na beba ta ho nti wo begyan sa de no na wo ne wo yere akoye baako eno nkire se hwe wo maame eno nkire se moa wo maame na emom first no de wo a wo no maame tie ukoda wo maame mpa so wo yo wo maame sei enumre bia wanyina du pani fie so agiro ko maame fie ekodidi no se oba nya beka ho a ni sei nti no ena oberema ebejane na ene naja de ne ho akofam ne yere no ma ye baako emonye se tonotwene dabi enye se tonotwene eti se wonya ware wie na de bia wo da so gina fie ho de bia wo da so gina fie ho a wo ye baby husband onya mature na wonyame asam no so emamu ma Bible so nyankopɔ bo ni pase ni suban so obo oba ni bema no si yen take dominion yen fa oba ni bema no yen fa bibia o de bibia ayede ehye yen sa enu ji no si de onyame akabom ma obi eti wo yo se wo ye bayifuo wo be kurukura sinkrofo awade an watetimu a waso die so eche wo oman because onyame na se de wo no wakabom eti se ye be kabom no awade ye be kabom no therefore it is an chachra a words of wisdom and chachra eburo no ye de gu haba no mu a na brapa ye yire no piti se antimi anchichiri ya ebin a na atuse didi etu no ebetumi aye wo ma ebetumi aye adwuma ebetumi aye bibia but se kabom no a eye baako a ubia na dembo sana wade ti wade se yete se nchechira wa
ye chechere eka bom na ne nyina aboa no ale di wa bian enti awurade sɛ ye baako ye nkamom ɛna ɔde nneɛma nyinaa hyɛ ye nsa enti awade bi a ebije baako ye wɔ mu no bibia mbo yibia mbe succeed because e basa no ma mu nyame tiri mu pɔ abam but awade no koye apere wo bai yade wo de asie be ma yade wo de asie na obronsam aba begina mu na fe adane adwemone obenya be ma sika wo bewia obema yade e wo ba bi a wakɔ wo ba bi kra ne yiri nim obosa oba no ho ka e wo bra ne yiri nyawe e di asem kra ne na kuma se ate ade bi ata amanim a obeso ogigi bi se enti sana onyame yeye wo se ye menyu mienu ye take dominion odi ade as enema nyina ahye yensa na ye koka ye bom nso a ma wo nipa biala emetim ena afei wo beema no esese wo jai wo fie ho nyesa hwe wo maame hwe wo papa na niema bia na wo ye te se de na wo yakola wo da so te wo maame no wo papa nche no eye sese wo ne wo yere obema bi to ne sister ena dwini bibia ho eti ne sister na ye ne nanse den se akokohwe de a wako wake pinsu ata wantumi anya pragia mafia wako ka obi e mantwea katechem ono no gina wade anim ene wo di tete de ne bra esese wo ye bema na wo ye yesa emwa wo shira kura ma enye sa na wurade kan ye wasede a ye yema awofo seba ene ye wode ye yema yere eti se waware na de bia me san kome ma me fie akodidi oba maame bitumi ne nase e kansa me de agese kwasi ada bia oba bedi maduane o ene de me ntiase na da me nhia bi dabi awurade nyankopo ka baji me na ni nyina ya nteteye se wo ware enipa omu bu omo ho ensewfo no bu omo ho na omo de techi omo ma before aware ni mu ha na 80% omo fa 50 ma wo de bia mi nya ma si be ma din boda ase kwa de brefa maybe obi anya me fa ne crazy masi discipline man my god when university wakobo degree edru so kwafo ma be kwafo watete ne ma omo nya sikafo bebiri but omo bu omo ho omo ni dia bonten besi ne mo papa Mr. Yawabrefa wo de wo ya ye fro wo ye de ye gaga wo ga ade ben wo ni da eti de bia me kase nyame hu ye mobone ye wa ye ba san ye se yakwa baby party eti ye ko program pere me bo because IBJ wo ko ba na e krokro ba no aduanya ma no cause de e ko so ho no nya sam tina sam ma ni bre unim ya sole ye kese e ba no ma be sere so nkotre ye na se nkotwotwo nsawa gidi enti e bia ye ne so a o konso oni di o no akotene ye na sia fiti anopa ade bi o mbecheche no obi aso oni obeba no atomire ko ha na me ha bani na me scratch so wanya say yes twatwotwo ampo ba bi anta wase ampo ba bi atra e yes twatwo na ena di o train ho a se so onkotratra table what you na say onim so oti one contra yase ankotro table ho kwasem ankofa asem ama Mr. Brefa bedi bibia ade abroso eye bayira ya toto obewe carrot no tini baby ya de titi wo mofie o se ne papa wo ko school a wo be ko ebo break an wo be fa bedi apesie eno nche se obi edi scammer ne back school aye bone ono so dia wo de nam so no enti no nanka saa no na ne maame se eduru kwasi ada bi a maame eje se o ma ekreba ebedidi wa hansana mido nyame antenka betwa ba hwe kametwa ba hwe before na me kametwa ba hwe masi me imeni ato onim de wo bandra wa aga obeyi wani ato nchen na brampa wa bono to homa pian we mo heto mo no o won as odo abeti sa
worry to baby. To why do we are one now? As he did Robert Ibigi. Won't worry, we are what worry. Obey Bia or worry, we are also and you know, Frebushasemu. Nay, young to that. What you really know was said, dear Bushasema Chibrino. And also just all while you are to Bushachi. But thought a big crow bano will whoop a woman about cock. It's you, boy, you're a boy of fasting should be. Crack, boy of fasting be some more day or why, not the bee. Ebia na wo fasting po ne be den ade amani gia santefo mo no ofa mo fasefo ni agro kra ai na efepa na soso susu yese wo no yiri nkammo mo nye baako na mo ni en asase no so ni pani nyina ye fa nhyɛ mo nsa eti papa wadwuma ɛsɛn na wo di hyehyɛ dum ni adan no wo no yiri kabo mu a kanuama ye yie o eti sua so no ba ne be kabom me ni bibia me phone password be no da so me bank accounts BP number ni nyina mi sabe fa wonim bibia e dey na me disie me ni hwa me disie ti eya na ye me nwanwa se na o ka obi be ka so agimi eno na manya me hira yen nyame hunu akoma ne se emutse ewa wade na wo walo na se pastor service kan se bi oso obabi ti awade ase a na kodi e odi ti awade na se nyira e na koma pa oni hwe but na koma pa odi ware be ma ne wodo ti wo sa be ma wudi oba we hu agora ewrade be ku ato akone wo be hawo eti esre moma ye hunu se ema no ya wo de yin abata ye hu de kan ye baako wo ware ana wa ware te wo hu firi ho ne ye de ba wonam fam a wo da so te wo maame ne wo papa fie so a na wo ho ahode atom ekwasem to na nkwaya mu ye wo fasefo twafa ho wo fasefo nam ho wo fasefo nam ho ni ye hwam enam wo nkwam abuai enam fia mo wini enam no so ene wedi nkwanfo se tuku na mudi mo be yale yes difo abi jebrem maladi otufo nyankopon hira opa ewo ene a chechire ne adesua sonko a onam so ede abrɛ yɛ na oba oni bema mo ware a tworo se mo kɔ fam mo ho se obroni beka se fasting it's been fastened ya ka bom ya timu a ente eno ani awade na maladi me pese be address enkrofo bi mu ne enanom bi ne mamefo bi mu a omo waka se bi se me ba no me di ne bakoro sankrofo no bi mo hankrofo mba wawade ase all because odi ne ba bakoro enti ne ba bema no anasa ne ba oba no ono agi no eware no meanwhile de na ma wade ye problem kase a ekoso pa obi ma wade ase ma me no pese okotena akoda ne fie ho kora mpo kono aduane ma ne ba all because odi ne bakoro ade a ekoso a hadwene pi na hai no emema onyame de wisdom a ebro so adom ye say you feel say ema emre eti ahai no wo ye busua ne ti no saa niema we nyina no wo as bema na wo se utimi handle saa niema no obema hunu se wo yire emre eti niema bi e be koso wa wade ne mu a ede mpuntu obeba no wo na wo se free side eba ede ne ye hunu bema bi wo ho a wo so no de woni ne sister kora fa dwene echa na yire bema bi tia wade asema lady wo do ne sister kora echa na yire minka se no nua ba nanso sabio oba na wona ne kwa kobo bra no de dono chrono ne ka o se dono e woni ye nyina mu bibia mu dono memmen do ayentimi no mai bi mu ntino otia wade se pa so no aso wontia wade ase ene ma bebre di awreho di yawo because decision making obehu ana ni kuna yade onka nkyere no onka bibia nkyere no ya che bibia malady ema bi mutia wade ase etu mema fo krampa yemfa ye kwa so ne ekopema ne ye de ntansa na bebo ma no because suba boni bia be me dan na di se sie no se stroke ate no ne mpran hwe na ye hu no
na mmom wɔbɛyi a otu fa wantie no ɔno ana yɛsa de adeɛ no ɛbɛsoa no because wɔfa mo ho nti enti yɛn nyinaa yɛmfa nyame wisdom ɛnyɛ adwuma sɛ nyame yɛ wadom na wotumi wade sɛ kimu a yɛabusuasɛm no bebrebe no to nkyɛn kakra sɛda na malady ka no yɛnka sɛ mɛnhwɛ w'abusua malady ɛda me wade yɛ sɛ kim ɛna me maame twa amasuo ɔsɛ krakye nsi ha biem mitimi kɔ no fie koraa kɔtra meduru hɔ kakra ɔsɛ krakye kɔ yapam me ɛso na me ne maame wɔ bond bi paa nya asɛm ketewa ɔkyerɛ me sɛ ɔpani seesei deɛ ɛyɛ wo yere o enti kɔ saa na teɛ enti ne nyinaa boils down to entity malady na wo ka sɛ adidie ho asɛm yɛkɔ sɛ primary school ahomakye 5 na yɛaka wabene yɛmfa sika nkɔ school da enti efie nkakra na ne yɛdidi nom ne ade saa bɛrima bi tia wade ase sɔde a ɔno kora deɛ nkurɔfoɔ fie no wɔhwa nti ne yere aduane kora ɛma waafo ne nam nkurɔfoɔ fie saa ɔyɛ hwa yɛfrɛ no atenka te ya no aba so atete ne nam nkurɔfoɔ fie saa blade ne yere atenka na ɔduru hɔ didi saa ɔbaa no ɔhoro ne saa so ho bɛkɔ na ne yere no aduane ɔni na ma di yawo enti mesere pii hwɛ ebere bi atwam na ne yehu no sɛ yɛyɛ ɔbaa favor sɛ yɛ ware no ɛnɛ 21st century ewo mu no wo ware ɔbaa mu nyinaa na mu mɔbɔ awade obia ɛnyɛ manko na awade yɛ nimunyam ma wɔn yɛ ni mɛmɛ bi ɔmo awade nyame ɛnam wade so ahyira wɔn paa enti awade a yɛ wura mu no wura wade mu a kɔfam wɔ yere ho ɔbaa oso kɔfam wo kunu ho ɛmo obi a ma mesi mo ntɛm obi ka wo yere ho asema kyerɛ wa ka kyerɛ nipa korɔ no sɛ wokɔbɔ wo yere amane a na wokɔbusa yere abɛbɔ ne din yɛ ka wo kunu ho so asema kyerɛ wa ka kyerɛ nipa korɔ no sɛ wobɔ wo kunu amane a wobɛyi ne danseɛ abɔ ne din na de asomdwie ɛne animunyam ɛne mpagya ɛbɛba wade malady wɔtufo nyankopɔn nhyira wo pii ɛda ase paa minister na arampa malady medase nkofa case ni me be page answer ni I talk show na me nhyira wo papa malady ne na wakyere mu yi ama mahunu saa genesis wa wade mu asɛm no ɔsɛ sɛ de na asɔfo binom ka no e be tu fie ho e se tu fie ho enne na wabie ne ma ni so pa edina nyankopɔn gu so dom saa no wa ma onimde ne tumi ne adwene no ana de yɛ adwuma malady yɛbɛma yɛnua ma no ma ɛware atiase sɛ awade ɛyɛ nipa mienu na ware ensese o ma nipa bi be gina mfimfin esa wawade na enye yie malady ema bebre esu wo fie esu odem awade awakɔ ɔde akoma pane adwempa ne be ma na ware malady bibi bia wo ye bia no oba ne nim ɔne na busuafo ɔne ne nuanom ɔne ne maame ɛna dwene ho se be ma malady wo te sa we ti bonko so ye be ka no kra kyerɛ be ma bia waware no se me sifie na me mo meyira mane me toka me mo meyira mane me ye japade bi me nka nkyere me yire o ka se etote amane de uti aso mo ka ase na me ye ne surprise we e dey be surprise oboa e dey surprise wo ya de na sie ne na bi etoate ana wo pe ba bi di ahye ye be sere se wo ye be ma malady wo ware a wo no yira be ye ho namba ko mo nwini mom na wo ba ne mfa koma pa empai pa enta wachi na die bia wo ye bia nya yie malady yimenim nipa bebra na bi ni wo mo ho ba bia so ware ye ne malady ye ka sikafo o ka ho bi one ne yire tena se dwene bom ade bia o mu ye bia no o mu nyina ye no adwenkrom enti ne eniema koyie ana etos bi malady e ma mefo a sebi mo ma ware wi a mo timi fro mo se me de kwasi ada bia no me ba no bedi maduan wo ye sa ma me asutra se ewani ewune ye ukuru sanka nenka beti ase si utra se na ya ni wo se enye se yenka se be ma no mama malady me se na asam na waka no ehon kwane de me depa wo so won kan se sa honam ba ku tu na kwane wo yire nya honam ba ko no enye se bia chinchina tra ma me fie but se de na no ma mete no se de na ne te o ti ko he na chi woni ne dampa so na chese niema basa nya ware wi asa bondo no ye free ho na no wo yire nya sa de no sa wo no yire na enkoye sa we se ne yesi tu kwatra ha na yi
oh obi betimi bi kra ne maame wo ne ba cross de na IBJK na ne papa firim wagya omu fie no kwasem bi abrante no ne maame nko anete se be ukase sa nipa we ontu enkwotena baabi a enye yi etiese so onyu oba nyansafo obetiase na obefa maame ne se nko no ne maame no a ko onto ne ntwene na omo ne tine fie o se maame ne ba anyonkofa yentumi nkotu sa nipa we fo se se chinchire twan to ko adan obra ne papa si dan kese kama bi kra bronsan so ne forma ne maame nkwa se etifie ho ombetumi atra bi kro mo wosoro maame no wase no ma pe obi a obehwe maame no mo so ani ayedan akone ho eno asam ewo na de wo kapa de eni se sa bomb twan no eno se yifiri ho ne wo yire ene wo yire enye sa de no male de asofo no zeze wo mumra school asofo bi nom omra school ho ebi se ne je asem we se ahintazem de meka no se de male di kan se de memeti asefa no ya yama na koye se wunya ware wie a onu oba na ho namba akunti se oba pesi fia mamokura na se binka so bio fio e wo se mutu firi ho sa na yen ye kwa asore yen tete ana se eniema ye ti ase no no be ne de wu bie so no male di eno so be ya asem a mente da ene na mahu eti se wo ye warefo a yen kan se tinchini a wo no yira ye ho namba akunti no e wo se ba bia wo te so asom dwo kra na tinchina firi ho male di dem fatu bi abase bi abrante ne yedi ne ba akopɛ ne maame ne papa wa ajapade kama papa ya frim ana maame ya frim akaba akopɛ na tia ontu nya won oba no no so ba no wadwene mu bedo saa wi oba nyansa na wo fa maame ne senka yo maame kanto ne nkyene we se no eyede yin oyi so ba brunsa be sa chinchina twan yenko high flat eno de woboa flat is 2 years na so enko high montra wa nti se won timentra no no aba high bi on high wudidi wi aba beda na nesta wa wuni sa wade no ye ka ho number akode wo mu bi no eti ne wo ye bema se de male de ame ate ase no me say suade wa ha sei wo se de ono maame ete se de oteta ne to na afemfam no na wo yese na onu adua na nsasim na wo fa ha na wo sa no na maame anu adua no watimi aka kire ne yire ne de mekodi me ko maama akodi di aba se wa da ku bi occasion bi na wo yire ni na basra mo maame wo yire no ma nyina ma efe enu kwa bia ne esi na ni tebu so obi ka chem sana se on de kwesi ada bia agire ne ba no ba ho maledi sa be ma no onim nyansa enam se ne wawa no sunsum mu onim nyansa yenka se nu maame aduane but die wom ne se once a wa bi se de maledi wo kan na busuafo no mo nyina makọ na makọ akọdidi na bibia ye kama na se be ma bedware se nka romia ba adwuma no wapon na wa focus wo kọ na sivie ne maame via akọdidi aba na ne yira ya aduane aso sa be mo ti se so romia na gire ni fie medase fie brata una yanko case ni so bladi mi bonete on se be ma wo hwe ye nimu a wo ti wodi on enema